atum prekope enkro bebre wo mu na agikase atum a wo mu babam ama amanfo bi nso atibi me din adikwaku enin kusi buadum for adwenchefa 0533898915 text message and a WhatsApp over Facebook live on so chame kwame adaroma odematum afinsam no ni nkyeremu ani nfitiase eni Ahenkan FM what wasum papa no asantehene otumfo se tutu ekodi dwumadie bi ewo mfimfim mantemu ahenkro Cape Coast na dwumadie no kɔ so poten ewo Cape Coast University UCC na wabra owura kwame otumfo se tutu ekopie dwumadie yase no na dwumadie fa sukupon no ho ene afi kromanfo no ho nti ene wɔm to nsa fa modi nanimonyam beta akiri NDC mpenifo bi koyi ene party amanyoko mpenifo awdo bebre koyi NDC amanyoko no running mate mpo obenfo na na Jane opoko agyeman mami eyi ne ti eho hono na ene ehu so ne otumfo di asanya asem ketoa na anika papa chese Ghana oye ohene oye amanyoni oye deboni oye kubetoni oye okadani oye sofo obibia ye na ni pa baako ensonse o man so obia he ne kam no aye na dwuma nanso enye ntokwa ena enye atwadebo enu nti ena otumfo se tutu ne obenfo na naje opoko agema rani metima NDC wom di siani ena mu di asa kono odwumadi nase na abra mpanifo ji womani kakra wie ye no ena ese all work and no play wom ji womani kakra wie ya pe ena du kasa ho eso na ya na peni we abekasa ya na peni we abekasa ena ye bodin ye mo sanfansha asantehene otumfo ose tutu a otosumienu otekrare ne brare ho ahwan homa so ye nton sanfre otumfo no otumfo mra ena nsembo shia university fonso nsembo ye bon papa na ye jai ena otumfo baji kasamu ena akora kasae tufo na otufo na ohyesuafo yidin na otufo na ohyesuafo yidin ena otumfo koka asem bi se ade a won Ghana anum si ya se wankasa ho na sempenfo bi antintim morete se de atwa tacha ebetumi ade asem kese abre Ghana ye manfo ene titu ye homasuam otumfo se tutu se Ghana amanyofo e Ghana anum sesia no sesia won mo se ba bia ma won person mo de amanyo no wura tertiary institutions no major teacher training college nursing college universities ene de eke kan no sesia hono na amanyofo no person mo di omani ekire eno no otumfo che se dabi saa de we ye di te se de ye didi ama na twi yen ne ema no tokoso a ya de be di ye nya papa ento otumfo se tutu wa abra dwumadie ne koso e wo Cape Coast University wo mfimfim mantemu ena otumfo de sansemo na tudwa ena otu omanfo ni na fo se enye ne ye papa enye suban pa enu ntenu kwan se Ghana fo ye soso ema amanyofo se mpo won be campaign wa so dem won be campaign wo dwam won be campaign wo dwaye won be campaign e wo monten so won be campaign e wo kam na enye sukumu nso na enye tertiary institution to say university to say teacher training to say nursing college na enye sa schools we otumfo so srada ema wo mo mfa manyosem enwura sa bia odri anya sa de betumi ahadwen amanuema akwachew otumfo se tutu egusu a okasa odwumadi nase ena o chese Ghana obetumi de nse asinebo abone pam se Ghana wacha papa na ninso afi ewo Ghana na obetumi akase Fourth Republic yi aban bia no mo de hye aba aboachen free SHS eno de asem no kra de ye kan yantu sabi otumfo se no kra oken enye hwehwanu bi ena o ye nemum eyasem no kra free SHS otumfo chesa abeboa papa abeboa pa entino obo aban na baso ena osre amanyokoni na nka yese emma wo mfa amanyosem ewura sukupon awodrum mentoa enko mensam soe Frankatunima NDC amanyoko yowura John Dramani Mahama ebri bi atwam no ene ye Ghana mampani owura John Dramani Mahama e de atudwa se Ghana ha isesi nipa akofa nkrata so mpesum di mampani no wo mburu aduonum e kwa aduasa ne aduanan wo doso papa independent candidate twom eni wo ma eke ka ho bebre enkrofo akofa nkrata no wo doso enu no owura John Dramani Mahama se edodo na beko na nso ba kupe na ebedi nkunim na ba kupe na ebedi nkunim no ose ase bi mo pre dodo ti so wa ede aba adenchi no na emu ba akwa wo mo pre pan keka nsem petre te sa adwene a odansuom eye Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia
a oje mama NPP amanyoku owura John Dramani Mahama say oman mu ni wo ma epretumi no obetumi akase eyono ene nkofo ba kumienu bi ene de epre nipa na so obetumi aka no kura bi acha Ghana for say Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia nye nipa e wo say Ghana for eto abama no esan say bibia no ma chase papa ye de tumi hye nsa obetumi abaye mpuntudwuma abaye ade papa bi e wo Ghana amanyasum adwen hwenne o chase na ban ya na aya ma enefa ngobo akosuru setam wama hye bo ayedin ufiri aboabo ko da 4 Ghana ufiri odan e kwasene 5 Ghana sisi a no adu aje kramadwonzo sisi a the government do say ai ni ajo 5 Ghana enti ama anuamam ayedin ama setinam ayedin wo Ghana osi na ban ya na ama ene dollar na ye $1 to 4 Ghana cedis no say $1 no enenam 16 Ghana cedis de ekokokeni owura John Dramani Mahama say sani ye boni weni na kire say eni kwan say Ghana fo nya komatoyem enya wrechemu e wo Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ene na banya wo ma bema Ghana ayepasa enunti wo mo sanka biem se fatumi ema wo mo no enti owura John Dramani Mahama say Dr. Bawumia so emeta yemfa sia enhye meti ni nsa enti ma mo mfa sia bia emma Dr. Bawumia nemum monto abane bum emfama NDC amanyoku no na samudema NDC amanyoku na wombeboa pamanoma akonkan owura John Dramani Mahama kasa na oye entutuo bi se sa odi dollar fango enenoma ekeka ho eto nchen a abra no wo mu befiri aban mu ewa fimpinu ni dunsia no na cement bo 26 Ghana cedis ene cement bo enenam 100 Ghana ene de ekeka ho entosi weni na amasitinem ayedin enu ntima Ghana fom fa tumi ni nkope NPP subiem asa de ombetete aye pasa openyini di nsem weni na tudwa ewo Kentampo Presby Park ewo Bono East Mantem wa abra obone ntoa Nipa ye do buy services sikasem wa say sikasem de wie no ape wo say digitalization na tempo ne enwanwa say o say oni onim ho hwe no ye driver mate kwa anya ono na no kaka no na wo a wo ye driver mate a wo sua kaka every driver banza ho a o de o mine na kohwe ase no na wo say ye mfa o mine nsia wo sa ebe ye wa wo master o kire wade onim kaka e no de ga na kohwe ase na wo a wo ye driver mate wo say afa ye mfa ski na ma ye kohwe driver bi o what license wakaka na yehuda yenkodesa driver no onu an yebekwa kohwe no mi amijina he John Dramani Mahama mekuta Ghana mainda abra mekuta Ghana main na asumdwe wo ho na eduane wo ho na ofa cedi 9 unya dollar baako ene so de this e wo de 16 cedis azana wenya dollar baako ezu abra mekuta o main wo de 14 cedis a ubenya petrol gallon baako ene so de wo de 14 cedis a ubenya pentoa baako pe abra mekuta Ghana main na cement bottle baako e 26 cedis ene ahena ye ton cement for Kentampo 100 cedis ezu na we nyina echire ye omo ka kire se ekra masetina ye echen abra jomama ye omanpigi ezu ye funu ye dia ene se come there wo se baby ya me etimi ye yesa wa wo di ye funu wo ten kan se come there so MPP for be ka kire se wo di dia me enti ya yafamu no e wo se ye disua nyansa Ahenkan FM the FM no e wo se ye disua nyansa. What you've gone through, you have to learn something from it. Onipa muchi so akase yowura John Dramani Mahama, Franka Tunima NDC amanyoko ne na muti yi. Eye wi apem to bre akan kase wasugusu tie de hyehye ewo. Ahenkan FM. What wasum papa no. Ghana road contractors na se wo ma ya kwan ema yen wo Ghana ha sei. Na aka bu mo kire sei aban de omo kase etwom to sense ama etwom entwom ode omo kapa. Na wama twa aban na ena aban na che so womo kanina no womo ba betu anamo no matua na kama asemwe womo te wa abra na no so afo hwe Ghana sikasem so Dr. Mohammed Amin Adam penyini de betu dwa se aban na totonioma na contractor se ka aban de womo abeye $2.8 no $2.8 billion yes kaketoa womo ba behwe na womo totonioma na saka ninina womo atua adiama contractors eno na national chairman ma Ghana road contractors John Afo penyini say de abane ya ne de womo keka no womo de ayomo huran na akwasa womo mpesa no kura bedadi na eka no so cha na penyini no kasa afa womo ha wo na se de opoto ne nsem gu wono no ya ma ne boni kofi Yesu a won kram mpuni mantemu achibi guama so etoma ne yen
We haven't been reached as such, and I think what I have read is pertaining to the foreign contractors. We local contractors haven't been approached, and I don't think we will be involved because the amount we owe is far much less than the $2.8 billion. What is outstanding is just even less than the $1 billion. So I don't think we, the local contractors, are involved in this. For now, at the road sector, that is where I can talk much, and it's about 9.9 billion Ghana cedis and about 2.2 billion Ghana cedis too from Kokobo. We've been given some sort of assurance that even in this month of September, something huge will be paid at the Road Fund Secretariat, Road Funds Fund. Hopefully we can't participate because our debt has been there for a very long time, from 2016 to now. So I don't think it will be right for anybody to do anything like that. It will be very much unfair to us. Very much unfair to us. Nes aban no mo ndi ni ye kura o kire say contractors are one free Ghana, one free obi manso abrofo manso a won beje contract wa ne de. Ya approach you omo yakom nchen ahwe se ye betu omo kan na ma omo. Na so Ghana fo na e wo anu se ndi ye twufo omo to say osono ne ntatea. Onipa omo chi so ka say ye contractors wa Ghana nka bomuku wo mo chairman Owura John Afful enamote ne no. Mentua empim kominse mwan maami bi abaiwa bi yonga bi wom kwa no asan ne ho ewo nempena dem na asem no emu awrem na ehun so me bana de munchemu aba besom odi media network open TV air conditioner fridge a washing machine home appliance bi a open no a opeso otua no fofo for the dead to a wonte yawo no bra odi media network me pa cho enioma weni nane de keka wonu betua fa ni ama obosome miensa 90 days na udi atua de aka na kakran achimodan kwantanum yani divisional police command dodo na nimsi efe no MTTD enedi nhwanimu me pa cho odan kwantanum ene ewo na a brand say tonton bi e Nasco ene Zara sa brands we no kranie eba no home appliances a wo mo nuama e papa enti bra beto de opebia fridge TV washing machine rice cooker blender ceiling fan bra then up bra keke na unsa ebeka free 0539 500 514 0539 500 514 na oni odi media network akasa Big Tree Fan Fest and also baso nyameboa September bosumi ya ne da etoso aduonu baako September bosumi ne da etoso aduonu baako no wada Roma de hia so ne abusua ene obibia mbama yahia ewo the biggest tree in West Africa si achim aprokumase ewo odan potamaya ewo asenema so across mansin no asase so achim aprokumase me pacho hono na biggest tree esi na dwumadie Ghana Tourism Development Company Limited Big Tree Management no and Tourism Society of Ghana to Soga. Woman akabu momode Big Tree Fan Fest eba. Me pacho eduano anyamfinhia ahanu 500 years. Enunti ye di na finhia da ni afaso agieni. Brabetie the biggest tree in West Africa na bakwasem. Edua ne branch baako ebuto hono no. Eburu 100 years employ na we anya wanwa. Enwanwa pan edua emu nuama otumi esa nuama ni bi e de san ho yare. Enya wanwa enwanwa pan. Edua chese ne ho nsem de wanwa sem nko anti bra keke na bra betie the biggest tree in West Africa na bakwasem a esi achim aprokumas edua ni so no musisi ai okwa yebema okwa no akohwe ubetia bakwasem agudie bekoso ball bo face painting Gary Sokis limon stone ene de keka ho saa nyoma ni na ebekoso mepacho yenhia ne enje animbum ewo achim aprokumase September bosome ne da etoso aduonu baako MC ayo di Ahenkan Kwame Yeboa a odini dwuma wa Ahenkan FM NPS FM ono ene ebedi dwumadie ho chiamen ebre no eya nopa no ndu rate sika ye ejewo tete Ghana eno ano no woni abusua ne ebema mo kwan ne ma ye demu pa bia ewo ehono mo saada no de mpese mu hu bia nso bumbisa ye be kire mo eya ni gie na ne dwada nso eye holiday nti abusuafo no bia ma ehia de enkonko gie ani embom afi mi nkonko wie kase no ewo ahasi edi aba betodwa eye Eunice Sabi
Unisabi wanya mfinhyia aduonu na 24 years na wɔn kyerɛ sɛ wɔn sɔre kɔ ne mpena dɛm a wɔn mu ansɛ wasan ne ho ɛwɔ ne mpena dɛm na no ɛyi September abosom ne dɛ ɛtɔ so mmiɛnsa na afei na asɛm na ate aba bɔnten a aba bɛyɛ awerɛwosɛm ayɛ esi wɔ sɛgɛ ɛwɔ Adan West mansini no mu na madam Sabi Eunice yɛsɛ ne mpena no ɔyɛ driver ni na ne mpena driver ni no ɔkɔ adwuma a waba fie kyerɛ waba fie wa park ne car de ɔbɛyɛ wayɛ ɔkɔwura dɛm a Eunice Sabi ɛne n'ani ahrɛtɛ a ɔsan dɛm wɔ no yi na wei deɛ dɛn ni uwe ho anaasɛ ɔyɛ dɛn ɔpitiputi na budin Sabi hello Sabi budin hello my wife Sabi budin medɔfo pa Eunice budin enti ne mpra bɛma hu sɛ ne mpra yi ɛsan ne dɛm wɔ no ma n'ani ahrɛtɛ odwin sɛ bi a agro bi mpo no di a ɔpitiputi na sana Eunice Sabi wato ananam ɛwɔ nsia do a wasan ne ho ɛwɔ hɔ no mu na mo kyerɛ sɛ Eunice Sabi ni krom ɛyɛ goi ɛno nso wɔ Adan West mansiri no mu na ofifie na fuamiensa na ɔma afie ɛno so mkoko hu sɛ ɔsan ne mpena dɛm ne mpena fi adwuma ba yɛ obɛhu sɛ ɔsan ne dɛm a wato ananam ɛwɔ nsia do yayaaya asɛm yi ɛnam so ama superintendent of police a ɔwɔ mansiri mu no Daniel Jaro papa yi akyerɛ mu sɛ ɛnokorɛ asɛm ne deɛ si nanso ntirimu doko no afei na wɔn ba abɛhwɛ atoto so nneɛma ɛno nti no wɔn wie na de besi akyire bia no wɔn de bɛba abɛto dwa mprempren deɛ Eunice Sabi a wɔnya mfinhyia aduonu nan a na wasan ne ho ɛwɔ ne mpena dɛm ne mpena kɔ adwuma ba bɛto so no ɛno na mo kyerɛ sɛ wɔn de no kɔ emukorabea wɔn police for a hospital wɔn kɔ akɔpaapa emu no na mahwɛ adekropɔtea ɛkɔfa ne wuo no ɛbae ɛha ɛnam de awia premtobre akan kase no AC we say good afternoon please I want to ask when will the BEC and results and the school will come. I'm Omega from Nkwanta. Greetings to all Orex candidate and the message or the buyer no BEC results no and they mean to me reporting but minim som guso mudin udwuma enche ebeba abontin tino eba pe obekosu tia nkan eba pe obete we so tie me life every achimasen achinase asene kafra achim asene o see the news is very very tasty ankasa o see Ahenkan FM you do all nana akon aka don crab tea nana akon oniki de obo the whole day nti o see news ni jinjam wa Philippa ne de odi aba ene no we say asem ben kra ni rest in peace madam asenifo ni na ni mba ko pe the lion face ana odifri achimasene aka the gentle lion and the message we eba betum Alex so si otie e wa achimasene nkwada emerwa nkokora na afre no agada shoe ye dase so wafa ye so a waya dakase no me dase papa midisi na adwumadi aka atoa so me producer Samuel Dakun Billy Man a technician on duty me am Ahenkan Kase no so me din adikwaku anin kusi buadum kase bonasi me si achia opi me mawumo ne tie